Asantehemaa san kasia ekuraba mu abo amensuo hwie mu ejantie nim ame ejasama adumamono na Konadu Yiadom otoso miensa na Asantehemaa ekokwankra ane kransan akwantu Nesanti Asantehemaa yewura krobia yirifi anwoma ampese chikotokohene otumfo se to babio na Asantehemaa aye nhyehyeye eye na Asantehemaa dotiye ejuada ebobosume ne da etoso dunum ode na Asantehemaa betumpem ewa Asantehemaa himfi a ewo manhia kotokofie na nananom ne omanfo abehwe nani achi ejuada no awia Asantehemaa yewura otumfo se to babi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ne omanfo abechia no ama no daakena ebenada ebobosume ne da etoso dunsia Asantehemaa otumfo se to babi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ne omanfo abechia no okuada ebobosume ne da etoso dunsun Asantehemaa otumfo se to ababi obetena se ewo manhia kotokofie dwabrem na nananom ahemfo badwa National House of Chiefs aban asianamu nananom asofopon ene etitire pin so aba abechia no yawada ebobosume ne da etoso dumotwe ena Asantehemaa beye som kese pa a etwato eja na Asantehemaa kwan sada no Asantehemaa yewura otumfo se tu betena se sada yi ena Ghana mampani aman hodo so mpanimfo nananom ahemfo a eframa hodo so baaye ena abamu mpanimfo nyina beba abechia Asantehemaa yewura otumfo se tu ababiu na Konadu Yiadom otoso miensa beko baamu atia me se sa Asantehemaa ekọ baamu a wonhie ni pabia na Konadu Yiadom pampamra wotre watamaso ya kataso kata mpeguma dejaso wo hima fichi frecha fremre fentemfremu a na domda wo se de ketremada bodwe Asantehemaa yewura krobia Asante kotokohene otumfo se to babio otintin kanta fentemfremu ekuma kukuko a wodi digrum na brempa mobrum anya Asantehemaa se ohima dayiye die ene kwankra akwantu